Yeah, o my ma ye mamunyana mo hyehyia mo somfo na nakusi obodom ben san brampa na mehia mo yi na mesanso e mamunyana mo fihia pa se afe no akọ na ye nyina ya san hia wo mfiempim bienu ene na duo emienu mu na ebe ye manage se obesan ka me ho biu se de wo ka me ho e wo mfiempim bienu ne na duo ba akomo no sa ka me ho biu na me no nyina hia e wo dwumadi a wato ne din ka me hwɛ ya me de bro e wona nakusi media ene na nakusi TV so orofo ye hie se de wonim ne daa no eye nwoma ene ye kenkan nti enenso me ne obesi nkonwa na ya be kenkan enwoma na ya hwɛ emu abakosem ene ye futuo ene ye suade a me no bienu nyina betimi asua e de afrimu ene nti wobɛtwe aban wo fidie no ana wobɛkɔ ye social media platform ne nyina so na wokɔ a wo de ane se wo type eye na nakusi media ana na nakusi TV nkenkan samo ye de bro ni nyina no ubenya ewo ho ede nti bomodin a neko eye YouTube channel edin ne ye na nakusi media ene na nakusi TV sanso na wokɔ ye Facebook channel ana wokɔ eye ye Twitter ene Instagram a ni nyina no edin no eye one eye na nakusi media ene na nakusi TV ubenya sa kenkan sami ede free honomo na me no wo hyɛ foforo kra ase me giri ye sa afie twam no no wo ka me ho bra me de eye batakari adoso ene entuaduro enwoma ne de bre wo no udi akire pa afie de me de bre wo no wato ne din Asante Nkabom de di kan ene Asante Nkabom de toso mienu na me de bre enwoma emu wo de papa ne be kira Asante abakosem tete abakosem afa Asante ho dodo no a na nim abakosem afa Asante ho eye den na Asante baaye ani nti odofo megidi ye se wo be ka me ho na me no nyina ahia na wahunu se wo Asanteni a wahunu ba bia wofiri na ankobase bia wo bebebu sa se wo Asanteni ye ka Santeni a ehe na wofiri ani nti twebe me na ansana ye de akenkan semi bebre wo no na me ka wo se nyuma bia da roma ene waso mu a ye de sa akenkan semi ebre wo ye ka wo se NK Executive Barbers wo mo na aso mu a ye de sa adwuma de bre wo memenda ene kwasi da bia enwumre no nso pepepepepepe na ya hye dwumadie no ase ene nti NK Executive Barbers ba bia ye yitire a kire se wokọ na wo pese wo ho ye fe se dwabo bia ase ana ba bia wo pese wo kro bia no so wo pese wo ho ye fe dia eye NK Executive Barbers akachi ene ese wo do wani a kire won wase ye wo pachi number 2 eye Kumase Ghana asem na me kan nti tuano mo ne nefo ne kire ho na akwa wo be yuti ama ho aye fefefe ya kire se dwabo bia pese wo de kwase de odofo wonni e haw kra wo betimi afre ye NK Executive Barbers ewo +233 248837121 +233 248837121 wofra odofo obejo so ne mo bia sefata bia no wode abo sanso ene ni Adonko Bitters Limited omonso aso mu pa ene so hwe me puni so a Adonko product no de ni nyina no ebi eda so ewudwa so ye wo Adonko black wo ho ene ye wo Adonko 123 ene wo tre no ye wo Adonko Nest premium energy drink wo ho ene ye wo hand sanitizer enso wo ho no na ba ko twato kra no eye Adonko atadwi ginger ni nyina no eye Adonko Bitters on product a ene so nya bi na abobo bi e boa wo ni tichire wo ni coronavirus ya ede ababe ya deswa esense amansan ko mu no unya bi na wodi siesi wo ho a wo ho ebetimi ato na betimi de abo ho ban ede free coronavirus so we ene eye adwumaku a ede waso mu a yede sa adwumadi ye ho so ne nkoti abo afon krato ne ba yede akenkan sem no ede abrel Penny say titi wo bi ka titi wo bi kire ene yesa titi wo bi ka na titi wo bi kire dia me bu sa say asante efri hen ebi mu kire say asante efri bon bi mu ene obepi asante man so ebi mu kire say ofi atweaban so ene osane ba fom
Abakosam kyerɛ sɛ asante emusua bi ɛde ka wɔn ho bɔ mu ma ɛnnɛ wabɛyɛ asante. Ne sɛnti ɛna afi mede nwoma a wato ne din Asante Nkabom deɛ di kan ɛne Asante Nkabom deɛ ɛtɔ so mmienu ɛde brɛ wɔ. Bisa ho sɛ yɛdɛn na Asante Nkabom edi kan de ba yɛ na ɛnyina. Na mu Asante Nkabom ɛtɔ so mmienu ɛna ɛbɛgyina yɛ. Ɛbɛyɛ mɛ de GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ na KUSI TV ɛne na KUSI media so. Na mede saa dwuma die dia brɛ memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ne nyinaa so, YouTube, Facebook, Instagram, and after your Twitter page so. Now benya sa can cancel me nyina memenda ene kwasi adabia medamase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efanga Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye. KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703 760 4979 or 0814 264 1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on KUSI TV, NKTV. Yeah, omaima yesan ema mu nyina mo hyehyɛ bio. Sabri si nkonya na ye de akenkan asɛm no de abrɛ. Sɛ de bɛdi kia ka no ɛyɛ Asante Nkabom de di kan ɛne de ɛtɔ mmienu ɛna ye de ɛbrɛ wɔ nti. Sisei ye hyɛ nwoma no na akenkan ase na sɛ de bɛdi kia ka no nwoma yi wato ne din Asante Nkabom de di kan. Pani sɛ kwadwo ɛna kyerɛ saa nwoma mmienu nyina ana de ɛtɔ mmienu no nso ɛwɔ ha. Nti me no hyɛseɛ de free ɛyɛ de di ka ɛno mu. Na ansa na no nwoma no botaye ene aseda na ɛwɔ hɔ na emum ye bɛ hyɛseɛ de free yɛ nhyɛmu no mu ye ka nhyɛmu a na kyerɛ sɛ ɛyɛ nwoma no hyɛseɛ sɛ de nwoma no botaye ene die ntia ɛma ɔpɛni sɛ kwadwo ɛkyerɛ saa nwoma yi die na ɔpɛ sɛ ɔtwe atiefo adwene ɛde esiso nti ye hyɛseɛ ɛde free hɔ no mu wie tete abakɔsɛm kyerɛ sɛ ɔman Asante emu musia mmienu efiri ebon mu ɛna opie ɛyɛ Asante man so sɛ musia yi ne aduana ɛne ɔyoko emusia hodoɔ akeka no emu bi ɛkyerɛ sɛ ofiri atweaban so ɛna usane ɛbɛ fɔmu ebinom mpo deɛ wɔkyerɛ sɛ wura mu mmoa bi ɛna wɔdane nipa ɛbɛ adwa na bra wɔdane wɔn ho akɔ wɔn tebea dada mu no ɛna abɔmɔfoɔ bi ehunu wɔn mu yei ama wɔn tumi ansakra wo nipa tebea no na emum ɔkwɛtenatena enipa emu abenfoɔ pii egidie mu no wɔkyerɛ sɛ na asantefoɔ ka nipa a wɔkɔtena ɛyɛ Mesopotamia ɛno ho afei wotu firi hɔ no kɔtena Tripoli ɛna ebinom nso etu ɛkɔtena ɛyɛ Ethiopia ɔtoa so ka sɛ enipa no toa so dɔɔso a enti wotu ba ɛyɛ Sudan saa mmere no mu no na ahemman akɛseɛ ɛte sɛ Ghana, Mali ɛne afei Songhai ɛnso ɛbebaeɛ na asantefoɔ fra Ghana ahemman no mu na deɛ ɛde wɔn mo ba ɛnɛ Ghana yi mu bi ɛne nea ɛdidi so yi deɛ di kan na akodie ɛwɔ man no mu ɛnso na wɔyɛ nipa a ɔpa asomdwie yema wotu firi srɛ so ɛba kwaye mu baabi ya obenya wɔn asomdwie
afei de etoso mienu esai nipa dodo a na wo bia ya na wotete kane ni nti no na wontumi nyemfu akese na eduru bere bi no na baabi a wobedodo mpo ɛho ɛya yɛ den nti wotui ekɔkɔpɛ asase a ɛbɛma wɔn ho ahan wɔn na watumi adodo yɛtoso miensa bra nkremofoɔ ɛbaayɛ no na nkremofoɔ de wɔhyɛ ɛne akoko ɛna ma enipa ɛbɛka wɔn som ho asantefoɔ nso deɛ na wonimu onyame enso wonam wɔn abosom so ɛna na wɔkasa kyerɛ onyame enti saa wɔsom foforo yi ɛma wotu firi wɔn tebea ɛba kwaye mu ɛbɛpɛ asomdwie wodi kan betena gonja a ɛwɔ sire mu mantamu ɛkyɛ saa bre no na ɛsrɛ enya enidi nuro hɔ ɛkyerɛ yi wɔfa suban kan hodoɔ ho ɛba kwaye brentuo mu saa bre no na abomofoɔ ɛna na woyi sakwan ahodoɔ ɛwɔ kwaye mu ma wɔyɛ wɔn nan enso ɛwɔ mu wɔ mu a na enipa akɔka wɔbɔfoɔ yi ho ɛwɔ ne nan so ɛde hɔ no ayɛ wɔn tenabea nti asantefoɔ fra akan abusuadɔm ɛno emu saa akan abusuadɔm no ɛne akwamufoɔ guamfoɔ fantefoɔ bonofoɔ akyemfoɔ asantefoɔ ɛne enipa bi a wɔfrɛ wɔn ho akan ɛwɔ framantam mu ɛno nso ɛho abakɔsam kyerɛ sɛ asantefoɔ ɛno bɛtena adanse nti adanse amusua hodoɔ no mu pii ebi ɛkyerɛ wɔ akyiri kwan ɛkɔ adanse nkuro ɛno emu anaasɛ asante imusua hodoɔ no mu bi ɛkyerɛ wɔ akyiri kwan ɛkɔ adanse nkuro ɛno emu akyemfoɔ ne bonofoɔ nso ebi ɛkyerɛ sɛ ufra adanse wofiri hɔ no asantefoɔ no bi ɛkɔtena asanteman so saa bre no na wonsisi adan na emom na abodan ene nnuan nukuro mu ena na enipa eta etena enti ebinom ekofiri ebomu a na ɛhɔ ɛyɛ baabi a na kyerɛ sɛ ɛyɛ wɔn tena bia ebra Asante ɛhyɛ aseɛ no na wɔtete emusua a na abusua bia ɛwɔ ne hene enti na obia edi ne ho so ebra wase ɛkyene ɛno no otutui ɛkɔkyekyere nkuro ahodoɔ enti emamusua ahodoɔ no nso enyinya nkuro ahodoɔ ade a na ɛka musua ahodoɔ no bomu ɛne kasakorɔ ɛne awadeɛ efiri tete no na ɛyɛ musuo sɛ obi bɛware oniba ana ɔseba enti wɔba akoro yɛ mma entumi enware wɔ ho abusua bia nso kyerɛ sɛ wofiri wɔba akoro yam enti sɛ ɛsɛ wɔ bɛrima bi ɛware a ɛgye sɛ wɔkɔ abusua foforo no emu na watumi akɔ ware ɛno de ayɔnkofa ɛbɛtoto musua hodoɔ no ntɛm enti sɛ wɔman bi atweatuo ɛkɔ ɔman foforo so a musua hodoɔ a wonipa ɛwareware saa wɔman no mu no ɛkɔ saa wɔman no ɛmoa yei ɛna de ɔko mu ɛmoa ɛnso ɛbaeɛ na obiara mpɛ sɛ wɔkɔfa ne ma enomum Asante aman ahodoɔ no ɛyɛ yɛ akɛseɛ anaa yɛ akɛseɛ no otutu kɔtenatena mmeaeɛ aman a wɔwɔ din saa brɛ no ɛne dwaben ɛsumnya kokofu insuta kwaaman yɛ ne wɔfrɛ ne kumase mampɔn ɔfen so ɛne afei kumawu ne nkuro ɛte sɛ ɛdwo so agona buokrom tafo kaase ɛwɔ hɔ enso na ensoso de ba bia wo ne sɛ na Asante nkuro yi atwitwa wɔn ho kokon ne sɛ nti so man foforo ɛba wɔ mu bia so a na odi wɔn na odi ne so Asante abakɔsɛ mu no ahemfo a wodidi kan a wɔyɛ na natwum na nantwi na nakorobia memfi ene na woti akɛntɛn ene mo brɛ so no na woni Asante ama no nyinaa so na mmom na wodi wɔ abusua so ebio na onuadɔ ɛdeda wɔn wɔn ama ahodoɔ no ntɛm na so obi ɛho kamu a na ne yɔnko enso akɔboa no afei nso na ntitimu ɛnɔso ɛwɔ mu
wonim se kwama ye kire wo frɛ ne kumase kokofu insuta dwaben ene bekwai eye anuanom ebere kwa animu no saa anuanom yi didi ako saa akoko yi ye kese ewo na obiri yebo a epen so esan se na wono won ho etete adoangoma so nti e ma atamfo nya won na wa atamfo titire ene gyankyira ene akwamu gyankyira mpo de wodi asante man so a na asante esom no yei ene medicanfo no ebeso na obiri yebo adaye edi asante Nkabom ho adwene ehye ni tirimu wono so ebo moden efrefre aman eno ema woka wo hu bomu ne breso ene Nkabom no ne breso Nkabom no ne de na wo hene bia di ne ho so na emum seduru wo ko bra na woka wo ho ebom saa Nkabom no ase entim ena domafo ene asante aman no ko ye ma na obiri yebo a enya afra kamo a ema uti na nanom ewo ensie do na obiri yebo a ebreso no na okonfo kese ya wo asante ha ene okonfo ya moa ana wote agona konwa so saa okonfo enua ekuma ene okonfo anoche ya wogi die kire no eye doma kon no mu ene okonfo ya moa nso enya ne wuo enkogui ema asante amani huni se Nkabom emu odin senekane de no ho hia won nti wode nana se tutu si ade so no wode saa adwuma sunu esi nanim saa bre no mu ene wokonfo anoche a na wabia hye se gya no ebe ye agona hene wode nana se tutu eka won tambo ano ene wode enuro etumi bua nana se tutu ema wotumi eka asante aman no ebo mu afi Nkabom aba nenso ihia sai abrempon ni nyina enya wo mu wo brempon a ne tumi bebua fa wo nyina de so ha ena anoche eye nyankoma de ma sikadwa efri esan fri ewiemu ebesi dana se tutu enanso yei ema ahemfo ni nyina gilo tumu sai asante hene preko pe ha ene asante man enhyase na se tutu ene asante hene a odikan okonfa no che ema wote ase se asante amani nyina sunsum ehye sikadwane mu enti esese wode won kra mpo eto ho ema sikadwa no ne se enti se sikadwa ebe konso enkwaso mu dia wasanteni bia bepa mbom se obehwere ne nkwa bio woma ahemfo ni nyina esai se wonto asikadwatuo wo wie Nkabom no wodi kan ede wan ho de foforo yi ekodoma so eni gina ene wo kan wongu ye okonfo no chemra ya wo hye ye no mu baako ene se wo man bia asante bedi won so no emeka asante man ho ense se wo fa ne he akoa debom oyonua ne se nti wodi doma so no doma hene ebe ya asante hene ekradwani wobeye wo brempon ewo asante amamuo mu afi wode wonwura denkyira esi wani so ese wone ne beko de di kan no wo hunu se wosoma de a wode ekosom denkyira no ekire wo bua denkyira mu won osoma de no ne baha esieja ne ntwema ebra wo fa sa adwene no ana denkyira hene ntim jakari esmaye ma wobese won se won fa sika futuro yawa emre no ebie won fa sikadwa enso nka ho na wo hene bia ntwa ne nsatea enka ho mra abofono sem eka sikadwa no nko a anka enye den na sikadwa kofia won sunsun hyemo no ne de wo hya kantam se wo bia wo betene ne nsa ewo so no wono no enche so ebie ense wo bia wodi dem etena asante akonya ebia so enti wo hunu se ntim jakari epese wo ji wo ajapade yi efiri wonsem asankase ato manfoforo yi na hwan wo bedi age won ha edo konfo anoche eka kire won se wo ma won bonto won yem na obedi nkunim na emum aforebo hia na nkunimdie no nso ebetimi aba
enipa baasa wɔde wɔn ho ɛbɛbɔ afɔdeɛ ama asantema yɛ gyina so wɔde nkunim ɛna na aka wɔbɛsi wɔ baako amono ɔbɛma ne nsa atetɛ hɔ na wɔde akodoro asim ama akofoɔ no wadware wɔbɛdwe wɔ baako sɛ abɛ na wato ne nam apete na sɛ apɛtɛ ɛfa bi ɛkɔ dankyerɛ adane wɔn akoma ama wayɛ ahufoɔ afɔrebɔ etwa toɔ no ɛne nea ɛdi nkunim bɛba ɛno no ɛsɛ sɛ abrempɔn a wɔka asante fapem no ho no mu baako ɛna wɔde ne ho ma ɔbɛkɔ akono ɛnso ɛnsɛ sɛ wɔtutuo ɛsɛ sɛ wɔgyina hɔ nom sɛ wɔbɛɛma na atamfo no to no tuo ɛma wɔwu ansa na nkunim aba enipa a wɔde wɔn ho memaayɛ ɛne asɛnsokofo a na wɔyɛ adumaka ase kɛse ɛhene wɔno no wɔsie no amono ɛde akoduro no esi ne nsɛm ɛma akofoɔ no dwareyɛ ansa na wɔkɔ akono ɛdwesohene na nadi kopim ɛnso ɛde ne ho man ɛma wɔdwo no sɛ abɛ ɛyi musuo afei na ato amantam num yɛ a wɔbɛyɛ asanteman nkabom no wɔhyɛ asanteman nkabom no aseɛ ɛnimu wɔ brempɔn baako a wɔde ne ho bɛba saa ahemfo yi nyinaa di bere nso ɛyɛ pɛɛ ɛnyɛ nkabom no mu mpo a anka na wɔn mu biara ɛne nanasa etutu edi bere yɛ pɛ na hwan ɛne wɔde ne ho ɛbɛma ɛha ɛna atwenebo akodua kumawu hene ɛsɔre gyinaeɛ ɛsɛ nkabom a wɔka ho ɛne ne farebae ɛho bɛgu ama watoa so asom dankyiradeɛ wɔde ne ho ma sɛ wɔbɛyɔ na nkyirima anya faahodie nanasa etutu pɛɛ sɛ so wɔwie musuo ahodoɔ no a wɔn ankasa edi wɔn man foforɔ yi anim ɛne wɔn ɛkɔ wɔkɔn no saa nsusuo yi nso ɔkɔmfo anɔkye ampene so efiri sɛ na wɔhunu sɛ wɔsahene a wɔbɛdi anim ɛde asanteman akɔ ɛkɔn no edi nkunim pa ɛkyerɛ nanso pɛpɛɛpɛ wɔn nso bɛwu nti ɛsɛ sɛ wɔbrempɔn baako nso esi ne bo ɛde edi wɔsahene ɛha nso boahena nantuo mampɔnhene ɛgye to ne ho so sɛ obɛdi sahene nti sɛ ɔkɔ ba deɛ ɔpɛ sɛ otumfoɔ yɛ ma no no ɛne sɛ ɔbɛbɔ adwetedwa ama no na sɛ etutu ɛpene so ɛma ɔkɔmfo anɔkye eyiyi musuo ahodoɔ no nyinaa wie mampɔnhene yi di asanteman anim ɛna wɔne dankyira ɛde ekosi animu dankyira ɛpere biara ɛnso asante ɛka ne dɔm no egu ife yi ase asante aman a wɔkɔɔ saa ɛsa no bi ɛne kumase dwaben kokofu nsuta mampɔn ɛsomnya kumawu ɔfenso tafo agona ɛdwoso ɛne nkurunkum a na akeka no bi ahemfo a wɔhyehyɛ wɔkon yi bi enie nana sɛ tutu asante hene nana boa hene na nturo mampɔn hene nana dwaben kodua twerebo akodua kumawu hene nana adakwa yi adom dwaben hene nana wɔdoma pɛw ɛsomnya hene nana kokofu dwa ayɛ boafo bɛkwae hene nana agyeman ampofi kokofu hene nana woduro pani nsuta hene nana korobea tafo hene nana wiafia kɛntɛn ɔfenso hene ɛne nana ɔkɔmfo anɔkye yɛ ana wɔyɛ agora hene ɛbra wodi nana ntim gyakarisoɔ no wɔtoa so de di akɔkyɛ asanteman mu wɔhene biara wodi no soɔ no ɛbɛyɛ wɔ mu baako a na ɔnya akoa na mmom ɔka asanteman agyinatuo ɛno ho asanteman akodua no mu no adeɛ baako a ɛma wɔn ho yɛ hu ɛne sɛ na wɔakyekyɛ wɔn mu mpasua a mpasua biara wɔ ne sahene wɔn a wɔdi sahene no anim ɛna ɛwɔ wɔn a wɔdi n'akyi ɛwɔ wɔn a wɔdi ne nifa ɛna wɔn nso a wɔdi ne benkum enti ansa na dɔm bi ɛbɛko aduru nea wɔsahene no wɔ no na ebi afa n'ani so sɛ wɔkɔ wɔsahene biara na sɛ ɔko a wɔsahene biara kyekyɛ de dɔm a wɔwɔ ne mpasua no so no mu mmiɛnsa ɛwɔ atufoɔ yɛ a wɔdi animu ɛwɔ wɔn a wɔdi adikanfoɔ yi akyi ɛna ɛwɔ atufoɔ a wɔtɔ so mmiɛnsa wɔn a wɔdi kan no toto wɔn atuo wie a wɔn a wɔdi akyire no esan wɔn ho ɛkɔtoa atututoɔ no so saa bere a deɛ wɔtɔ so mmienu yi ɛtoto wɔn atuo no na wɔn a wɔdi kan no ɛpomapoma wɔn atuo ɛbere
wɔn a wɔtɔ so mmienu no atuo ɛbɛsa pɛ na wɔn a wɔtɔ so mmiɛnsa no nso no ɛsan wɔn so wɔn ho afiti aseɛ ɛko saa bere yi nso wɔn a wɔdi kan no apomapom a wɔatuo awie yɛma Asante atamfo hunu sɛ Asante wɔ dɔm na wokum apem a apem bɛba nti ɛna ɛbɛdane mmaranen sɛ Asante kɔtɔkɔ wokum apem a apem ɛbɛba ebiew ansa na ɔbɛkɔ ɔko no ɔsahene biara sae kyerɛ wɔtumfoɔ sɛ ɔnko nsan n'akyi nti sɛ ɔsahene ɛbɛdwane ɛnyɛ animguaseɛ deɛ ɔbɛko atɔ ɛwɔ ɔsane mu ɛfiri sɛ fɛdeɛ ne wɔwuo ɛdeɛ fɛnyinam wɔwuo yei ne Asante man aheman kɛseɛ no ɛnyina soɔ wiɛ ɔman ma sɛdeɛ daeɛ ɛkɔso yɛa ɛne pitiri ɛne nti sesei abakɔsɛm kakra tete abakɔsɛm ɛfa Asante ho ɛna yɛate yɛde wo si ha Nyankopɔn yɛ adom a afei ɛna me ne wo ba bɛhyɛ ɛyɛ agorɔ no ase na sɛdeɛ mede kan aka no agorɔ no ɛwɔ nkyekyɛmu yɛwɔ adeyɔ yɛ yɛdi kan ahwɛde yɛdi kan adeyɔ yɛdi kan ahwɛde yɛtɔ so mmienu nti yɛde ne nyinaa ɛde brɛ wo nti wo deɛ ne sɛ wobɛjoin ne yɛn ɛwɔ Nana KUSI media ɛne Nana KUSI TV so ɛwɔ yɛn YouTube Instagram, Facebook, and after your Twitter page. Oko no mo a yɛde saa agoro yi nyinaa no yɛde bɛbrɛw na ɛbɛkyerɛw Asante abakɔsɛm na kyerɛ bi sɛ woduro baabi na obi busa sɛ wɔ Asanteni na ka wabakɔsɛm kyerɛ me a na ɛnya afei na wobɛtiti wo tire mu nti ɔdɔfoɔ kana na KUSI ɔbɔdo mɛ san brampa ho me nda ne kwasi ada bia ne mfa dwumadi a wato ne din ka mehwɛ mfa mrɛw makraw bye bye. Penny say titi will be can titi will be chere. And yes, titi will be can not titi will be chere dear. Me busa say Asante every hin. Ibi mu chere say Asante every bon bimu and obe pia Asante maso. Ibi mu chere so fi atweaban so and o sande ba fom. Abakosam chere say Asante emusie bi e de kan wo ho bo mu ma enne wabɛyɛ Asante ne santi ɛna afi mede ngoma wato ne din Asante Nkabom de edi kan ɛne Asante Nkabom de ɛtɔ so mienu ɛde brɛwo bisa ho sɛ yɛdan na Asante Nkabom edi kan ne ba ye na ɛnyina na mu Asante Nkabom ɛtɔ so mienu ɛne bɛgyina ye ɛbɛyɛ mede GP sɛ ɔbɛka me ho memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ Nana KUSI TV ɛne Nana KUSI media so na mede saa dwuma de abrɛw memenda ɛne kwasi ada bia ɛwɔ yɛn social media platform ni nyinaa so YouTube, Facebook, Instagram, and after yɛn Twitter page so. Now benya sa ken cancel me nyinaa. Memenda ene kwasi ada bia. Medamwase. Have you heard about NK Executive Barbers, the latest barbing salon in town, where all kinds of hair services are rendered with professional hands? You can locate us in Ghana at Pechi number 2, just at the junction to the main Pechi town, Ghana, Asante region. You can also locate us in Nigeria at number 14 Efang at Mpa, State Housing off Marian Road, Calabar, Cross River State. We also make customized shoes and palm sandals. You can reach us on +234 703 760 4979 or +233 24 383 7121. Hi, my name is Mimi. I've been head of Nana KUSI TV before, and what we do, in case you haven't, this is what we do. Skits and film production, video coverage, musical and video promotion, events management, wedding, birthday party, photography, comedy, entertainment programs, and many more. You can follow us on our YouTube channel and Facebook page on Nana KUSI TV. And please, do not forget to subscribe and share our videos. Thank you. Bye.
Nana KUSI TV, we bring to you the best news and programs coverage, event management, movie production, music and advert video production, photography, and lots more. Contact us on 0703-760-4979 or 0814-264-1314. Send us an email at nanakusitv@gmail.com. Nana KUSI TV, 100% online. You can get us on YouTube, Facebook, Instagram, and Twitter on Nana KUSI TV, NKTV.